Educational Complex. Good performance why and then you are paying 0248 095825 0248 095825. Now when the absolute in Akasa Medafwe da Palom Medicinals and one more Edra SSC meme Happy Man VS no Abba Happy Man VS November what was Nedima that's a wedding that's a why I won't Edra WebSSU Happy Man VS no a meme drew and my mema yadia one pastor says yes you will see no Mema no Sisiana and Adibaya Jumetiana that's a Yaman Koye I have a happy man living at the dance here Ebama wako empasho ati wadima wato Mama Musima nisho emu ya kama pa Wunya bia minu abaya mebebwa o Entra 5 mesha niso ho Typhoid beko uyefuna keka wo Uyefuna ya wo ya obi ho se mebusu nyina hyehyeme ase gas bia ba meyefunu nim Wunya entra 5 amedofo we na asene no Waba numbi uyefuna keka ni nyina da beko ma wato Wenu enyenna baby atoto bibidro ni abofudro Da Palom Medicine sinu nyina da watro apeti akokwaje odie ewo ho One Mahuman 0244 827228 0244 827228 Unya fra wodem echechemu awodro ni nyina wamo adebe ma fe yakọ studio 2 na ne yakọ so ho ni nyina da yafa mu nsam emfa embrao ewo ho yama mi abrewa na na som na interview sa wodro ni nyina da wode afri ho ede amayema so maye Yo, everything from Yeshia na Apostle Samuel Owusu Boatin, our General Secretary, through faith. Asoria na Yanana Edom, through faith, General Secretary Waha, and our Pastor Abraham Che, Odone Administrative Secretary, Pastor also through faith. Yes, Omo Ewaha. Onyamenkwa memamo ya sheshia ewo na neye yase memamo yakọ so masoreba ene da for me memamo yakọ pa na eba ni say no mo chefa wo mo ne sen chefa wo mu no say yeso eba betai na nanu mo nyina echi na de atuye nyina no etimi be pai nisu na dodo on so a beba no etimi de futuo ni awrekekere nsem e de mawom na ansa na no ma menkyere mu kakra se True Faith Church any Savior Church asore ba. Okay, True Faith any Savior asore ba. Baba ko na ti asore no. Okay. Edinu no na ayen so no ye. But na ba de no no Savior Church. No. Savior Church. Oh, okay. True Faith Church. Ntia te yebeka ye nuanom Savior for nyina yebekura na nechi. Okay. Bibia e kama no chi na wo ya. Eti mo di kanye ja Savior for na Savior for mu ha. Okay. Mu ha tie tia ho aye twen. Okay. Ka je na oversi akran ko beba. Okay. Eti True Faith say modishie bi to a e de na mo ye kwan be na mo de fa so. O ye de shie bi to a se de 2-1 na mo nyina no ye peda te se da ya wada na ye na abusu nyina kabom na ya de da no kama na ya ye awufu som aya sorry ejina so etu afofrofo ye dodo no aso nkuran se de oda ho no te se na okoyi eye den ya da bi no Onyankopon eba ebesan na hia de begina so etu afudo no nyina afo ema o madwene abo mo so na kwan bi a wo nam so ayenye no o ma hwede ngade asede so owo da mansa nyina ko mo nipa bi ya beko
na sɛ wotwe wo madwene ba saa no ma no so a ɛbɛma wo kwa bi wɔnam so ɛnyɛ no wabɛdi awurade ahyɛdeɛ so na wɔkyena bi sɛ ɛduru wɔ nipa bi so na ɔnso kɔ a ɔno nso ahu sɛ abrabɔ bɔ nti obi papa bi akɔ yɛasɛn ahyekyere dodoɔ no sowerɛ amohunu sɛ yɛsi nanam sɛ yɛsi ebi ni hɔ a yɛbɔ bi pam ɛdɛn a ɔkɔ so so wɔnam sini a papa so aba ama bi kura ɔba bɛyɛ de yɛboro no kora bɛyɛ ɔyɛ so nti na yɛbɛn so a yɛyɛ bɛbɛyɛ no saa na ewie a yɛakɔpɛ no brɛ yɛabɛtena ase abɛkeka yɛn nsa ɛka kakra aba abusua no mu no ahwɛ ne yɛde ate na sɛ ogya ama ɛne akunafoɔ nkurɔfoɔ bi a na yɛtumi de bi so kyire ɛbɛma ɛnkɔyɛ ha obi mɛda asɔ na ne yɛasɔ eti obi firi mu a munni anyankoma adedeɛ biara moyɛ asɛ munyɛ biribiara ɛyɛ normal no a ɛnwom no ɛwɔ sɛ moto ba ɛnwom bi te sɛ deɛ one day wobɛwu ɛne atwerɛ ne wɔ baabiara eti wobɛto ba kakra mɛ wobɛto kakra ɔnna yɛ nwuntuni ɛneɛ sɔfo onipa wɔba wo wewu na yɛtiawa o ɛtwa mu sɛ sunsumɛ wɔ nipa da sɛdeɛ ihu ye akakakrama we onipa da sɛdeɛ enti dwene hu ye ubewu one day ubewu eti dwene ho yie ɛna mo de yɛ futuo good na ɛnɛ mo asɔre ma ne nyinaa na ɛba na bebree wa ha ɔno asoso eguso a ɔmo sonam kwa so okay ɛba ma na yɛ fɛ ɛbɛta na yɛ wura that's right na yɛabɔ ne kyidɔm ade to bi ani anyo no ana yi for na boa man tumi ɛno nti ne aba ha that's right ɛda ma se bibi wɔ hɔ a pastor Abraham de bɛ so ɛda se pa no ana yɛsɔfo pani aka no enti yɛsrɛ wɔ mo wɔ fie nyina sɛ obi amra na ɔmo mɛta yɛkyi na nana Asantehemaa yɛnyɛ ne dwumadie fɛfɛɛfɛ that's right yɛda ma se yɛda ma se paa yɛda ma se ɛneɛ ɔsɔfo nyame nhyira mo na bibia nyɛ kama ɛma yɛ ewia yɛ nyinaa yɛbɛsɛ ahyia sɛ yɛbɛba na ase asɔre eti aya enyume wo so onim o toyo yɛde skɔ ba ne bia fo ne to ɛne sɛ de two face wɔto no dɛbɛ ne nyi ko anya sɛ wo ketua ba sɛ yɛ yate ɔno so bɛsoma asɔre no wa kwa bebree so okay kwasɛ mu yɛ asɔre no gyegye mu no yɛ na sɛ deɛ bia sa asɔre ba that's right asɛm ba bibi ba wokɔ ne nkyɛn ɔno ne influence ɛtumi nyɛ baabi tumi bɔ Onyankopɔn din that's right sɛ bibi sɛ aba na ɛtumi ayɛ kyerɛ that's right ɛtumi aba na ɛkyerɛ bibi ayɛ kama that's right ɛmfa ho ne n'adehyeɛ no odie saa obi wɔn mu ana ɔkasa ti ahe ne sada bi sɛ ɔhwɛ ne na ɔhwɛ ne no ɔda mu ya ɔhwɛ ne no ya mu ya so ɔso ɔda mu ɛna ɔna ɔhyehyɛ ahe fo ne ɔmo ba ahe obi wɔn ma ya wo no no onyame yɛ sɛ wo ɛyɛ ɔhene ɛdi sɛ ɛna na otu fo sɛ ɔkɔ so asatuma ewura ɔno nso ɛgya mu ya so a ɛyɛ onyame mu ana kyerɛ so ɛna ɛmo bi afa n'anim nya fo obi efo obi ne bi ɛma na na nka ahemfo akɛnyɛ yɛsɛ yɛda mo ase paa nyame nhyira mo yo afei nana ɔsɛ kwadwo gyeme yadeɛ bida ɛkasa wo mam na sɛ kwadwo otumfoɔ brɛni yɛkasa otumfoɔ brɛni a woyɛ hwan otumfoɔ brɛfoɔ no akyerɛ sɛ tete hɔ no na apolisifoɔ ma ayɛ koraa no na apolisifoɔ ma ayɛ no na abrafoɔ de bɔ sikadwa ho nti wohwɛ mu a akɔyɛ sɛ sikadwa na apolisifoɔ ɛna ɛne yɛ oh okay sikadwa apolisifoɔ ɛne abrafoɔ na meka sɛ yɛsi mu twa tire nko a ɛtwa tire koraa deɛ tete hɔ no ɛna yɛ mpanyimfoɔ no. You know what they say. You get out what you put in.
I'm 2 steps ahead of being a step ahead. New game, same dedication.